again. Mentally, you move it. I'm a zero, I'm in fee one pause in life. It's all about the journey. The journey. The journey. Asida. Seneso yeshia ewo Adum TV so na yasida nkoto ene de ma trade ampon se we kura ye mu 2022 ni nyina na ene yetimi ewura 2023 na chese eye asida nko a ye ni bebre na hyase nanso enye bebre ene timi hu ene enye obia na timi hu ene na se ne yeti de jeni so a ewo Adum TV so a na de ye ka nyina ne se ewrade yeda wasio na eni jesem kura say and so I am a birthday. It's an edition, dear. A strong cry. So we will fear. Show it even and I can say, Abena, happy birthday! Happy birthday to me. Yummy, I be. What's saying? Eddie Afifu for a coming few one. Nadia, you can say, Eradi, yada say, yada, I heard 4 years swasi. So 2022, money, Eradi Jenny, money assign a be P or 2023. That's a safi. Yummy, one yama baby, and mammy, and my woo. Obi bia. Dear, you can say, Eradi, yada, yo. Yes, I at swaso. You bet that Adum TV fuasi. So mukura yemu. Afi muni nyina ne yasia be wram ne yeguswa. Yi de Jenny Emma wa wo fie. Also from mu aba na rebia odi ebo obra. Ansa na me de djuma de ne be hyehye so no. Mami nam panyifo biase. Ena momo so na abribia yetimi de Jenny bra oba bibia wo. Ye beda eye Adum TV for ase. Empanyifo yi ena omo agedjuma de yatum na wotwe bia. Efie bia me bo no nsia na fade. Eno ani de Jenny. Ani jenko ani yeguswa. Yegusu siate na yeguswa ejimoni ewo efiefiem. Afei ye beda aboafo ase. Eye time herbal mixture. Osi malaria de wedro any time. Ye did time asayare no na ye de lip tomato paste enu aduane. Enya no nko ye de give us clean care for enyama besiesie fie ema afei mo ye fie nyina atenwan. Ye si nsuo ye nkwa de a enum nsuo bia enu ani anti natural mineral water. Ai ensu krogia wonoma ahoɔden wo mebe boa wo ama nipedua no esisi se de esese eye. Afei ye de nyadua herbal mixture and a time HH ni de ye say immune booster. Enti wonye bibia ebeye kama empanyifo na somasin na wotwe di kan wa fefefe sem ye de Jenny Evro baby bia wo enne me guest no eye sronko na sa na meda na di no mami ntwa me ho enkoto ade me vasisi akwaje nkrato aba medase se oji bretnate na yeba ebeye dwumade amana yefe enne me panyi mi ame mame amede ni ba de Jenny so eye osemi yesi no aha eye mame Auntie B ene ene no ehia ewo dwumade ma akwaba ya me de mame wa de ne de aje se o ye mame sisi awo bi me sisi awo bi sisi anso no nsa se ye friend ntoma style bi telephone so boa yen amana ye bebre ube ye ndan ma chesade na first na mompe no ene ye twe ska koto papa ai Abena mama bi frɛ me na me twam wo baabi o se Auntie bi sisi awo mama timi ko nipam no no de ndie twen kure ene chi I heard this ena free house eguni stress enya asem ketwa ten to ka se eye na wa mama unam se sentia we Auntie na untimi pie o this is here de the ball life yetimi pie kwa abonte ye bibia wa ma ye yi free anim o se first scroll pia ko fohwe na Auntie no ontimi nkonipam nti nyame na ehira yen na wa manofo no wo ho a yegusu digi ani wo be ndem yegusu digi ani ma afi remo na na me birthday na ye me de mankasa na me amete ne mframa meti baby ani na ma na me say happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday
to you. Yeah. May God bless you now. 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 Hip, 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 hip. Hooray! Cheers. Dear. Hey, me dear, na majuyo. Cheers. Bam. Wow, if so cheers. I didn't know to him. I did that to him. The Abena, yay. Uncle, so what's it? The Biam Hill. Me name some a bell, and then some my bell, dear. Uncle, amen. Shirani, I do my dear, I'll do in Sabisumbia. No, where do my foon, and you sure. There were come up penno. Yamin found Mount Yamapa, where Radin Samun now on Sanka be. Amen. It's your dassy. Say, near your mammy, a word the Jenny so. Next, a non common a pay strong. Mommy, obey shaying. When you most Auntie be TV say, and nay, a person won't fire on for brabo a quantum. Did the Jenny fire firm? What control no crack to say? Abena Ghana, a bold into a seer. Now, when Jenu who don't and I may froza. And then so I had for free. Kakra me can say, and brave bino. Na me say, oh, radia ya dum. Men suma babe do pempen sway. Me jina wa fidie so wadwuma kese so achia wa hwefo ne watiefo nyina. Obisa mabrabo mu asema maame yemfiti ene yebeye sei. Ya bra pen ena nwom tu ni bi kan wo se mabra pen mesu pen matete pen mabra pen mesu pen matete pen sauni ma shasia menka mewie ye wansem mabra o Abena ya bra o maame emunsem emuntwato so me maame etu kwan obetu kwan no awo me kete oja me maame nana me nana ti akosomu no tontoma wo ATL o fantoma wo beton oba pani o santontoma na santon nya do a kontomre banchin bayire okọ yeji kwan so kofa nam chese oye bibia bi nti nam me ne me nana na eti manyini ambedu se kura na ka maame minimu no kopem se ye nyina ye wo akosomo ehọ na me nana tinti ehọ na ye nyina ye wo because school kakra because akosomo experimental school enye ho na ofi debi enye ho na ye fi sa akoye se manfra ehọ na akoye ATL viare adwuma ye fo bia ofi ba bi krat mi betena ho ebe ye adwuma nti ehọ na me nana ye wa na mi school komu na ne o man koye enye madi nimukura no de ne de ye nka ho asem ko school nu na ye soa book na ye asua de no be mpia no ma be hwe egu abonten minimu hwe binima nim de oni ho de mame hu obi akabrofo ntimi hwe na wo ye program na akabrofo am se ye rade yen san wo me fofore so ye ne sai nye yi nti rade ehira me mame me so megusu ebo me ba anamon ene me nana so mo so be ba be kabrofo oma be ye sebe te se wo menya wa ye ya na emusuo ba ne fa bi nso na ya na ye enti kakra ko mu abrabo aye ni na mu ame ne me nana ya because school form 4 pepepe mi wie form 4 a obi wie ya wo de call ehin a wo de ye adwuma kase o nso me de mi wie form 4 no so me hu school no kakra eti na ye pia wa na ye mpia me ko ne pepepe na me ko minim me hu paper o mo choro ye o mo certificate ni ade kra me de kra minim ba bia nam ena kakra ye na mu abra mensre e mani bi se mo se ye na me na agege me so no ye me o yare menko oh ni tie ne ya na teacher kra bo me a na me wanya asam obi bu me wo school a me na be ko ho akobu ni pani bi se ye na nke bia me ka kire me na so onya me na onja me pe ma me na me ntimi sua de ba ne nyina mu no nya me gusu hwe ye so me na benyi wa akosomu a wa be ya brewa wa be ye ma me pani na se otimi ba na nchi na obetene fie no ono so obedi ni ma me ade nti ye nyina ye free akosomu eba enkran esamba betena ase me free la
labadi a ye friend la me papa free osu ene la me maame nso free la ti me ye nkrani pi ye friend me na ajele me brofo din di Harriet na akle okante but nyame adum nti ene mompai bo a me ne mu kakra sa adwuma no school ni ba be ko na wieye na mi wie school kra mi du baby akra no na me ni ji concert adwuma ho kakra me ni na mu concert we na be ba akoso mu a na me ka ho makowura mu bi na makohwe bi ye suma me na me ya adamfo wo mi nti time a man kasa ye ba me ba benyi na me wie school no kra no na me wo concert fo namfo ye ma me esi koma owo bra wakoni nkrechi nyame mfa ni krensi eye ena tina ono nso wo bra ye maame dokon na ondi me ho agro lady bi tina ya me ken no wo bra no mo se oseme enti no mo ne me no omu nni me ho agro me ne mo sofu dazi na ekwa me no mo chese programs ni bia me ne mo opia the Jaguar Jokers me ne omu ye adwuma kakra ye ne mo anti na adwuma ne makoma da ho na me pepem sama ye ni nti no mi wie school na ye bank ran na akoso mu na nkasa no mi dwane concert ba ho ababi a concert ni be wura bia manage ho me ni super udi num eko tamale mi swaketekiti na me nim tamale because adwuma ne na manage ho kakra me na bank ran a mi su mi be pie mu wa ha ye nyina wo be bae me wo mamu mienu na oduma nkoma wo be je ba akokoye ena me ba waka sisi ano no so ma me baba baako enti me nka nchiro bi se oye me nana se me mma mienu ye ni na mu ana me nana nso be free mu na me se me nana free mu dia ene eja me mpe obi nja me mai mom na me nkoye adwuma ene ye concert ne de u sizi me se ma me nkwa wa ha me ena me ne omo na ma me ni nipa bebre groups bebre ye kan se nkomode na bone banda Santo no mu de ikra de ye kire ya me ne omo be ye concert party ya kakra na nyame adom ono nso odum ankoma wudi be fa no koy Mama me worry Santo me ne twem pana de mu odin because obia ka Santo yire no man worry no that was how no obia describe me kase man worry na my mistake wan worry me ono aka kire me say me bo me homodin me ya de bibia mu me ne ni Judas ene ye nam ne ye bre ne ye peko ya papa despite o say kwa me despite so ye mu way back bi hu me na hu me konwa on so ye mu ni ade satam na peace fm afi no mo start ni ade nti papa no be pe masem wo kwan bi so say onya me yire na be bia ye ko bia me ne ne ko o wa ho brase ni ade nti no ka kire me say o ware me a e bia no akọha me amfa me ankodu akiri na mo me mbọ mpa ma ne so obenya ahoden na ombo ame na mintu kwan metisi wawu a mento adaka nsie no metisa ni maame ewu a membesie no ana se onye nwuye no minto instrument emma no no mfanya adwuma but niama miensa ni mienu ba mu ba ko amba mu ne maame sebe nyame mfa ne kransie ye wuye die menya yire die but esanse me wo do bi ma papa na papa no so do me oboa me wo kwan bebre sunti no me yam de say kwan fa so a ese ye bia me ye ansa na ono anso tu kwan oba na ode yawe kakra fofie nto ata no nso koye ono nso me yire me ho na de ese me ye no me ye no me ye ti obi samia na kakra metimi aka se wo bibi busa bioma ode ba Erade adum ti meyiwa no Erade adum ti ye beyiwa no ye na ye ho enkoji nkrotwo ye ba ye beto de journey no so ya ko akoji nkrotwo aba ugusua ehwe de journey wo Adum TV so ye to ankomo no so mame enti wo hwa Santo eye pillar ewo baby a wo esisi ne kase page ne so oye pillar pa cement wom pillar ni bi wo ho a cement nim ensuo to kakra na bibi kan ye ne betimi abu na abudan oye pillar nkasa because time abrabo ne shas yesa na mi be wie school aye ba nkran na me nam no na manage adwuma no ho mi kopie mu accenter eye bob co ni group e wo ho pa George ene da no
omo jeme mene Uncle David Donto alaba stamp no nso ebetu kwan kakra konante for adwuma de maye bi mene ya papa ampofo aje the late ono nso mene na boban me kotena asante mampon chese adwuma no me donti no ba bia medu bia adwuma no beje me no na maka ho na maka ho kra mene edom ye adwuma awrade adom nti mene dom ye adwuma ansa na me ba beto no na concert party kra fe na ye be hyase nti me ka ho ene ye hyase abrofo bi fi abroche ba ye se omo ba be sua acting ombe si opian so satam na me yakwala a ye hye me school atare a me acting me ni opian no ne opian ne ho dom na ye from the Jaguar Jokers titidin Jaguar Jokers na me ye ni omo enam me ni omo na ye show accent you can say National Theatre first. No microphone opian de dokono share ni chemu no de meko ani isuo masaya sa kraketo de wo kan nyina metie bi misua de ba ma wahwefo de ombeti ase omunim na opian ya o se mumma opian ko ni krom opian ko no mo to nyom sa anti ase na chese me no ma ye adwuma abrofo nyina fi abrochire ba na me ne omo na na egusu satam na me kan na omo me bubo mu din nyina no na ye ne omo ye adwuma ne ye nenam nkro nkituam na ye nam sebe nkro nkitua ye be ka ne se nkrase ene concert ne ade a nti ye be bo me atenase no na me be pie santo nsema empana atwen bebe mu de mu odin ankasa efie nsia empana atwen na enya agro nti papa ne de oye pila awariano no oye pila kese pa mame owu obewu nso sebe menkai ya mia na mbetena ne ho ewo Kumase ne brother hospital because na me bomb pai se urade nyankopon fa papa ne kra ensan mra biom because na niama egu akwan ma ye be ye ho adwuma ene papa ne niama nimdi a wokuta no na me njindi se papa ne bewu sa atam no mu ntimi tene ho ana owo ne de ba ya obi ade papa ma ye de ye na yi a ye de na mu nti no e pila ma me pa e bru pila mpo abru pila enkomo ye betwa so na ansa na ye bekono ahwefo a ehweyen yesi afefufrum eden na obeka atwa ahwefo mamme afeto wa no chese da kompo ade chenwa na wadi afe efi se enye nipa nyina se de wo be hya ase na ukan no munya ne sei sabres ke ni bi pa kwahwa hospital ya hange ne nan ya titi koko ma no koko no kura no e kana no a no wo puba because onim bebia ni sika owo nyina agu onim bebia ni dwapade nyina ewo na abra me no mienu ene wahwefo ne wadwumayefo nyina adom tv ahwefo nyina ene emu adwumayefo afia kwa aba beto yen asidan kuto ne de mo twedi ampo yesre ne se afi we ya yesimu yi ade bia eye adepa ewo no nyame nsem nyame o ma de bone o adepa nko a na awrade de ma yesre ne se onfa bindom ye na yenso yensan kanepa ne yentimi ntu anamo yadwuma nkoso na yenso yentimi enkoso abrabon oye concert party kakra efrimu usan ba sinimo eno so na etesen mame semo ene ye na ma se yenye bida da bia me kam so hu abrewa bi na sebe wasi atofo no kra ne poma no wo so chechechecha obeka se wia bibi wo mfa bi nka na no da de awura mu no se ye nanum ankase ba kokura na nanum ya bro mame dwuma ni ma ne ye nam concert party na ye ni boss no ye hu se o mpanifo bi hia yen a omo de ye be sene eye movie na ye Harry Lord no di kan edi santo ebetwa Mary Jata na me di akire eno di oja me ho kra obi ba gi me afri ni nsam nti no o ma me ahome mamfra mamfa me kwajo bi so mpem ya me mfa okra si eye wate na adwumayi na me di mu bi ni enam Kumase ehwa na Mr. Nyame cheye Miracle Farms ono nso beso mu se obetwa movie your friend that day. Okay, so that was some movie. Okay.
that day ni twa ne mu no na me twa bi ubehwe a ho no kra me ye Judas eyere me twa one sin pe ban hira nkanya me say one sin no eseli ya ma me kra no ebe ma enipa ene kra nam social media no so me hu kra na me hwe me ho aya na ye me sire me nipa aduane ade movie no so de ebe ye ne say ya mfa wo say ye fa wo nko a na ye hia Santo ni Judas da sa time no mu no na Santo no bia ti ni din atam kra na hwan na ono an obi ati ni din ti se ubefa na me wo ho nko na me nyare na bibi nya me dia o frɛ Santo na me nka ho onye yes nti me nemu kakra se be ya obeyi chop money nti se me gipe ya na che chop money na ka o se kwasi aba no o hwe me nim se kwasi aba o ka so agi we me mema usika me ma obi o me so no ma so ma no wote wa no abeta no so ayi se sani buafu ni enyina enti de ye bufuo mpo no de wi obeye no obesere ya ye movies ni bia fe de ye guso na we hwehwe ye we satam na ya de concert na akogu a ye nam sebe nkronkitua mu nti abeda ni movie a ye nyina ye we frɛ yen danfo bie ono so nyame mfa ni kransie ye Safo Socrates omu nyina na we frɛ ye Santo Judas production omu nyina ene rade adum ye ni kata ye ni tidi ehu ya ne se movie abepiem movie aba Ghana ofa ha sene ofa ha movie ena nyame adum ye nyina ye de ye ho baji mu kakrakra na movie na mu ye wakasoa meme nti kasoa Santo no na ono wakasoa meme tie wutu breku because wutu breku na dan ne bo e fom nti ya papa ka kire kwa me apia ne nkola a ono mu ye adwuma ho no mo wo e bi krenti nkola nti ban leader bia nkola e ho no mo wo nti tam dunia be kotre ka no de ba sabesi ono ma be fa ye nyina de ko ti Santo pe dan wo ho ma me me wo ho na osuma say satam phone pomba ye me frɛ me say papa bi se ohia adwuma bi nti memra na me dimri ke me ko ya ye director Kofiando Fiera wow eno kra ye ba ye no ya ye kopie mu Kofiando kra no on track se me na wani onu de na obetimi aye de kra na obetimi aye papa isi mami wanye bia me info adwuma no me nko enne Kofiando kra ya o ka de sere o se adwuma no wan fa mami we ame nko ena Kofiando se omunyi movie ame maye da no hwe nti Santo dem a omuyi no o se maye ade ma nhwe camera mu ena o de fa me kakra me nemu anti ya start e fiere about 6 months ena akwanti oba ya Judas ne ya papa ka kire kwa me apia ena odi hene ne din ni minim nti me boni din a na ade a mu oduro ade mu oduro ene emu nso oduro ampa emu oduro ampa ade mu oduro ka kire kwa me apia the first ayo papa on kwaso pe awo nti omo ne no ne ade satam na akwanti na sa akwanti no omo ko ye na omo kwa ba na akwantu etoatoa so US atam yesi obi akọ US a na wo ye champion nye na etoatoa so ebi wo ho a ehu sike kuta me ebi nkrata me ho na ewo aye tena se yes akwa se me adwuma ni nti no me wia me ho tafre kakra na adwuma ni nso no me ana me di mu akote enti na me ni Judas ni o makutakuta ya okwa bananka yetimi atutu ye de anka me nso sa atam na fe na me nso me chance aba mebe kubina oba e ode yare ti o si o ye mfa ne beto ne bra ho Kumase ha patase e de ne beto ya metete ne ho ana oduma nkoma wodi e wo pe no wo ye nti no obi ane ne ni asem na eja ode ne ko ya ye de wie nti sini adwuma no meka se sini adwuma me nka se meka se sini adwuma me simebo e de me nse du we simi bu se sini adwuma ye ne ye hyaase me hu obia ye nua ba na ma de me pena sempa empress na ma ba kope oba pa me chia obeto me ye nyina oba ofra me abawa edu enwumre ye ye active ye adwuma wi a stadium ho hotel bi wa ase ho me refi hotel ni din ni afo ni aba stadium ho satam na bosso ni abetena stadium ni agi ye ni sa mata Joyce atanom ena Gloria
Gloria or say Ajima not Gloria Safo. Gloria UK no. Hey, I don't know mukra me say me Gloria Ajiman. Gloria Ajiman. Or says Gloria Safo na ye me ne ye fiera no an. Na me nyi nche omo. No mo ye nkra nso me nim chesa omo ma me feeling Kumase. Enu na ma me de bia me te Kumase so a I'm sorry answer. Me boom me mwase de ma Kumase. Omo respecti nipa. Me du Kumase ni ehumia edidie. Atade a me hye we sise. Nti no ma me yakase ye ka. Wa ye nwie da. Nti movie adwuma de ebeboa me Mr. Nyame Chenso me da na sepa. Directors ni producers omo ni mi aye adwuma nyina me che obia. Crew members yi wa sami oti wani mu hayi kura no. Na kete mi nyina ya na musa. Ye movie susu mu aware na oware na na ma na sama bu abrantie ma me Kumase yo na satam na na ma impress oye me ba na same akraketo a wo bepe aba epania awa atwene mpena na ye bo na nti movie ni de ya ye bi nyame adom but movie mu no manya movie bebre ti say fiewura me ye movie bi wo kra utwa kra ma me mba bonten ebi wo kra wo title no mpo na what say movie we wa ye bi ba me ye movie kakra na me ka say Kofi Ando be fa yi santo a ode fa me a ye de start ye fiewura nti yegu efiewura so ano me ka say ya ye she fiewura se enya 6 months mbo na akwanti onu koy ba ya okoy oba ya obe free mu a Kofi Ando when yimi mu efiewura for ne mark okreku mante no mo na mo ye executive producers no mo kita adwuma no kuta me no mo nimi ho agro enne Kofi Ando ondi me ho agro efiewura ya tene no into efise krowura eno ani krowura na set story no edi be 25 years nti santo wu ye achepa ayede ne nemu kakrakra Yeshe industry ya wo de we amomo time na wo kasa na wo hwe nne maba wa ya ba industry na wo ni sen cause mo kasa na we a differentness of how ni sanso chia wa hwefo ne watiefo pa ma me adwuma no de obe kasa ensesa ye no oboa ayira kra sesa kra ban hyiranka nyame sɛ yɛwɔ mpanimfoɔ ne nimdifoɔ binom so wɔ hɔ a etenia no masa straight no yese ya na yese nti mbaba wane emrantie wɔ mu no media mbaba wakra no metu o mufu kese ye wɔ mu no ye bedu baabi ne yehu bebre niama yehu no ɛwɔ office bia omo muto ade wɔ dwom kra wo kɔgye shop aton ade kra pani o wo hɔ ne so obema shop ono obeda ansa ono obeda ɛwɔ adwuma bia mu saade no ɛba nso ana ase akoma siw so sima kakra bi yi na wawie na wani so ato enti ewo fie bia mu ewo ba bia mu mame ewo ba bia nyese ne twafo nko a ba de meka no se ope na obi pew na wa ba adwuma nu ma eya ahobrase to obu ase fa wani kari niama bi na hwa ade na empere wo ho ena mehu director we wosise nti na saa umu obi a director ma ro nti no waji wiase akentenso me Ghana producers ni wiase producers nyina ne directors so obi se me Auntie bi me ne nya asem da ana me ne wa asem a no mpem asem ba bia medu ade be ma me ada bia obi kra se me ni obi ndada enso me ya ma me dan a ye de obi ka me ho ba bi kra ye de ma me edu ba bi kra me da kra no edu ba bia na me wura ho me ho but eya no ma ye din na me se o adwuma na mbe ye tiawa mu no mekọ sika kra na ma me wo beti bi no obi be play rock tuwa bi na wohwe wo na wabra na ne kari niama bi a osi o enya hwe ene ye de nam mu na me hu ni se enu nso nti na Nyankopon adom wo hyira yen abesi sabre ye nya ne ma ne mmro so ye hu nso nkyere yen na so ye okay Nyankopon waye no ye limit ne waye ni bibia pepepe de nyame aye bibia pepepe yen da ye hu kwaje nkrato ye basoso ya Yakwaji nkrato aba ogusua ehwe the journey ewo Adom TV yegusua ene ma metwetwe nkomo entitinase na yentwaso mami hu so we bad time e man kofo bebre not just the movie industry sometimes you be hu ni mpanyifo bi and now na yen say wa ho brase and connect you to so many things and some of the things are
wotete wa abonte ya wotibia sen na wo carry nifa mama me tibia ya na ha me because obi ni mo obi a friend na ko abi me auntie bia na medical kan unni me a uhu me ugina akira uhu me nipa bi different and so be me a obi hu say entisa me mama ho so me nkari me ho me ye boko akwala na ekọ amene ne ko pani na ekọ amene ne ko obi ekọ amene ne ko enu nti no pani bia na obi a mehu no ye defo ana obi ese me bani bia no hu mia na ni bo me so ana wapemasem mefa wa fidie iso echi me papa reverend obofo ni aduta ijata one na years of mama kwensiara yedu fie wa hwesa na adukwa ishikache fie na ade me kobase ma fie ni sa me bakra no me gina hobo punu mu na nka me kochia so won ba me bo mu na obi ambie ena ma me kache driver so ye nkosa ye ben hotel ba bia wo ye wadwuma kra madam a ma wo se wo hwehwa me papa me don ye pa me don ne ye made nyina enye obi a wo ben no pe na wo do no enti mia mpo no nsam ne bi koso a meti a efa mia me humpo no na me yam hyehyeme me but once o man ni mu no asam ne bi ba na wo do anu tum na yiya no a na ama ahota aba se pie na be kansam nti wamfie a ti awa na atwam me die mpo na eme ye o kantoma me papa ne die obi a wato nsuo cup ba kumpo pure water we wato ba ko amma wa wanom da no yenye ne bone oya ne bone no odna no ka asama ebenyaw nti me papa de me gusu do no me do no pa me ni ne nchen a no nkyere se meta no nti me tinsam ni bi efa me ho no ya na ya me de omo kan nyina ye bosire mu ka obi ani obi oni mi so ye wase obi so do ba koma nti siara abo afu ensam no enye no kure ja omo na hwewi ase ho obi bibi antimi wa bibi timi ho de obebu mma ya usi obi ntimi ho me si am desa me ne nwomtofo ne senitwafo mpanifo anante na nkrani ba te se me mitimi kasa bu mu be o ka me nka hwe me pagya mani anadwo hwe awurade we ya na me de masem nyina amanya me nsam ne de ba bebre ebi be ha me ebi bo me yare hye mu because na ntisa enso enna nyankopon gusu di masem mame ti me gya me nsam ne me hye bidie na me nsam ayetum ti de ni pe kanabra se unnim mia ena nkae bia menim se wo be kasa ye no kra wo bisa ma watiefo ene wahwefo obi ahumia onimia onhwe me bi no nko ochina sabri na anti bi me so ye hwehwe me aye hume wote se obi kama sema ja no menko ho ntokwa menkasa no ho ehu hia ene ni bia ba wiase de ekọ no owuo young boy no wawu young girl no wawu sa ne o ma we wankohye obi a oti ne o ma se oti nyame ase a onfa ho nchewo na mponu nsam ni bi mponu ma me hyedam ni awurade etu nchia because na ntisa na me hwebe ohawa me namu amane a me namu a papa we so me mu na chese adua bi hu mmire tisame menya aseda bi anda na fe nsam we me begu na ware na ne papa no kra na ehia me ba no kra no me hu so ne tisa kra kan ba no meye na de me mfa ne ho nche no ene ntisa mpo entisa nti no mame ko awie ya no yankopon ma danse e bai ma omo mbe huhu se de ye kan enye no kure nti na mama echia no na machia na yire na machia na mmane na busua ne mame mampoku ya mechia omu nyina boni bia ni mame boni bia ennim ya ba be kwa ne sa na nsa na ye be kwai afutuo yesi nipa otiriase a wompa afutuo no na wompa nkoso ana so mpen sakraye enti de opa afutuo bia abribia ne niema nkoso wano enti afutuo de jani de obaso a yemfa yafutuo ni agro cause eno na me ni wa wo hwe yefa na abribia yetimi nya bibi baako e de bobra tiansa na be kwai batan afutuo ma womba yo medase mechia watiefo edo mase wahwefo adum tv ahwefo de chese mi hu de menka mani agedodo abena de bia meti akire na mehwe saa msie mami ana pe no mpe masema na basa anye se mpe masa wo me pa na nru me so eye mre enti emre na adunu ene matena sia de meka kire Ghana fo ewiasefo baby bia obi ahama no ne fo se yenhwe ye hu yie na hwe yie wo hoi eye papa
wo hu yi a unyini che utu wanu narika ade a wahu usimi hu ye sade ne ye blue emfa hu de ye mfa nsoma wo enka na ma unyankopon ndi wani mu kan hwe ewiase asem nyina eni wiase we mu emu hawo ne akuku wiase nyina anu yie tro konkron mu na ewo Bible mu na ewo emfa hu se wunnim Bible mu na wo kwa asori biara yiwa komam na fa akoma ne ma awurade se asori a wukoi wonam dia ne de ekọ ne biara wo na akoma ne de agye atom na ekọ wo be hu se nyankopon odi wasem ma wo saa ba wo ya baaya wo hu we anu wadi natam wo so we mu anu wa ye ni sei wo fa ha anu wa ye sei wo bi wo be ka o be ka hwe but odi na sem ma nyame a ehu aketua a wo benya no echen ankorema ti de me kan ne sabra wahwefo ne watiefo nyankopon hyira obia na omo nkoso anhwe adom de jeni die akwantuo tintin wei ka tintin ya yetimu se de ka no wane sa na emu nsamuti na momu hu nyankopon so mu yie na okọ nkoto je anim de bia nyame bedi wasema nyame hyira wo nso ate hyira wo so baaye unze na wo hyase na wonti se onse wa ho brase nti na wo de bunu na fam o de bepa acho osisi a nyame hyira wo odwuma yefo nyina nyame hyira mu nyina emede ye ma ho asenne mete won chen na so hyira me se me maame ni wonti hyira me ame maame ni hyira me amen nyame hyira obibia ye da boafo ase ye da dum tv ase wa wotena se hweye it's been 2 weeks me mesua de bebre me so sua ne ma bebre wo nyame hyira obibia ansa na ebekọ ne ye wo ade fefefe bi wa ha sei aye de ma ye maame. Wow. Nia Kacho, thank you so much for coming. Now you flower aja pounds word. Osi Abena flowers now de ma wadofo no ene de ono be ya amayen. It pounds word is for flower no. Emma kama. Na ye ba be ko achade egu ha nyina me sponsor si ye mfa ma. Meme dia. Ne o dia. We de bro nyima no akokọ nkwan awie me hu se tomatoes wom. Me hu se drinks wom. Chese nsuo wom, bibia bi wom. Ne fa ni nyina akọ. Oh, medam ase ahwefo a ne aboafo amoboa obapa programming mo nkoso a mama bomu guda na me nhira mo se mo boa no no onye bidi ma yenom me si tomatoes me nto bi me wie me de koye nkwan na me di na me de abekyerew na me nhira na me nhira na ma ka che de bi wa hayi ba koma me we de ya na mu ode o ma da bi da bi obi ye no re da bi so me kai aso the genius here for say to nwom wo French mine hey French hey na brande asem man no another na nwom mate French ye beko actress ye beko levez-vous ni vous wa levez-vous ni vous wa levez-vous ni vous wa levez-vous ni vous ma vous ni vous ma vous French aya samo French voix da mase moti amamumi o oh ya da super minister episode ya interesting maybe obi a wani age aha ena breba ma ya dijumadi ese me da boafo nyina ase me da Dom TV ase wa wo hweso nyame inshraw se na wo twi bia bo 6:30 kosi dan kwade a obi a boa enu ani Dom TV ye tutu America ne ya ba behwe de Jenny me a me dijumadi ho chia me din e de Abena Ghana brunga ha for this year abonofo agudie ena meje bire ena wo kasaye ye nhia dasane asamba ko na de bia me ka che o misi nyame wo ma ebeyeye makrao you levez-vous bye bye